atwe board ni tije ahyema nana kan Kumawu Barima Asumadu Sakyi otosumienu biu Santehne utumfo se etua bibio Santehema na mekuna du ya de motoso miensa Manhene Barima safo twinebo akodua na ne hema na se wamponsa mu traditional cancer ne nanama aduanafo esi amansan se kane Kumawu Barima Asumadu Sakyi otosumienu yi kase no aduru so afi abosumi du dadu na mienu ekosi na dadu nu na ya wada 17th October Manhene Barima safo twinebo akodua beshan batakarikase atrane ansana watena se yewia agi damrifa enchia memenda ebaile se menta na Kumawu ebetena se agi enchia na wache ensan kwasiada 20th October Kumawu ensore ahodo beye na asiesom owo Kumawu fi Kumawu man ne nananom so manfo se momeboa man kan Kumawu Barima Asumadu Sakyi otosumienu akura akwanko gyeyi emfata no ne hema na se wamponsa mu traditional cancer ne nanama aduanafo esi amansan se kane Kumawu Barima Asumadu Sakyi otosumienu yi kase no aduru so afi abosumi du dadu na mienu ekosi na dadu nu na ya wada 17th October Manhene Barima safo twinebo akodua beshan batakarikase atrane ansana watena se yewia agi damrifa Asumadu TV, Yasomosompa. Mayama hwefo na etifo akwabamra Asumadu TV amane ne amamrefie prekope abepimu Asantemantem yanom ena gebre yenyina yenim bosome mu de dwumadi da yenyina yenim sa Asanteman ntine wababeka me ho ofidikase esu de ne wagebre na wahye dwumadi ne so a wobehwe ne so ama wonua bi wa mono ne echichiri be nche yenso enya bi ahwede na sonso atibi ne wala like dwumadi ne nkomatwetwe ne nyina comment section no na wo de afa ho de amame afenso so comment no so se bi befa audio ana dwumadi e ba betwetwe nkoma e ba betwetwe se obefre enso so ene atwetwe nkoma number kro na so 0244961189 Asantemaso TV ene enwumremi ni wadi ahia mu mi amejo tata medin Aduana de hia bedi akonti kame ho e ne enhye ensem na se de nyina ye nim dwumadi de ye ne meye yira ya de nyina otumfo se tutu Asante na opem so bema sikasi esu da ye ma Asanteman ni sikadwa kasa wote ai ebra ye na Kumawu Manhene Barima safo twinebo akodua otoso enum ebeda no mane hu se opese wo kora se bimpreduasa nana mo omukọ mo nkreche omukọ akura ye nyina ye nim ye nana Asumadu Sakyi ye Kumawu Manhene wanya ne ba bi kro no na enura ena dwumadi ni hina ye kohwe kuro no siesie kuro no hwe dwumati tiri wa ba bekoso ne ntina nyame ye adom a wo kyena ena eyikese doti ye ni nyina ye Barima Asumadu Sakyi Kumawu Manhene awada ne bonkum so no nyame ya adoma wo kyena ena yede nana ayi no ehhehye so ekokosi bosome ya hini bosome ti ye besere ahwefo no maka ye ho na yakenkan nana ho ensem ka obabedi ade efie afi apem ahankono ne adioson miensa 1973 ena nana bebetena adwama abanya so 7 previous Kumawu Man ehene